That's a pass over social Adom TV. Na a fire drew swano, Lawson Herbal Center for Swababeka, Yensa, Ewaha, in Rumi and Son, and a word drama to Cecilia, what dear see, ya, baby do ho, and call more, many of them are Genedra Dada, and then why if a pa, Memwaquabe. The Biaboko dear, Radiadum, why dear pa, Lawson Herbal Center. No, Baba. Now, Papa, so here, Yamiadum, Dr. Lawson, sir, Dr. Lawson. Arauma yentie enromi ensen ne ye woni pedwemu obapa dedikan medawase na ya faso achi ya etiefu ne ahwefo dan den nyina me ba omo ne bom achidom na omo tie die meka no omo gitum no omo kwa abonten kope ye no pani bi mesanso asrese sa na obi bia oteme nka no eyemosomfo maade nyina Dr. Lawson chemenu aka the Virgin Doctor ne ba Virgin Son na anopai menu obedi nkomo e dia fa nupa makom yensa Lawson Herbal Center e dia badwaman so a ye de som Ghana man wo pia kira kwan a ye wokumase ebua kwa kena sanso na mo Accra ye bie ye branch baako e wa Abeka total ye wo Tesano Commercial Plaza building na mu e ho na ye wo intimesre e bia yare bia akoye nkodanda a kire wo so ada no wadwendwen enam so amo akotena so refie nanso yare ne ye honam ne yare a for Dr. Lawson number ni mi baako na friend ni ni nkomo number ni 0242 133 577 0242 133 577 0248 61 99 99 0248 61 99 99 bedika aka she say enro ni ya miensa your Lawson Herbal mixture and your Law Care Herbal mixture. Sounds near your delay man capsules. You know me and sending our pharmacist near Herbal shop. Nemo Mestre and open your mini would dim come out fan one. Me pese a tear for a chef for munya gidi wum say. A be draw any a draw. One nom nasa kuni pediema, eco to Yariana se nensus. Nemo enra dorsum. Yarian swat dorsum. Intimesre me ma mimi abase. Man koto aduro bia nom abra Food and Drugs Authority enyi nhwemu emfa ho nemom onum aduro a nom de yade atum a ye bo ho daru e wo TV so se de ma ba Adom TV anopai mesre Lawson Herbal mixture na dwuma ye ne se wona mo kiri kase e ya na mututum mo aya ma apo no ma aposo ya na ye mo ya mo amoda sori eduru mra bia wonya adwuma bia wote se oni padua ne emututu ya na mu eya wo ya mesre Rainy a draw etimi honam yaw anase ekoni padua ma ekoye adwuma fentini mo na emoja na ewoni padua no etimi enya ahoden na afa woni padua no enyina so na ye kama na woni padua no aye from enti wona aya mpese titiri omo maduo we no eye emrewafo ne ngokorafo a aya omo so ade ma na omo nse popo obi da so we ana ne nsa na ebia keka atoso eduru mra bia wonan na aye otiriti wosi ananse achew mesra ananse onye police ena oba bechi ni padua no ebi ameka se de ye wo no umoja ntimi nya adwuma yie ntimi masisi wo pedro a etimi ema o blood circulation eye adwuma yie a ne mamoja ena ne wo ni paduam ne di afusane a eye Lawson Herbal mixture ekoni padua no nso a ekuro ne ya obi e wo ni padua no bia no ekum no enti wona ekuro wo mo kase mu no wonom Lawson Herbal mixture etoa miensa ubonsa sa honam ye asie betu yanhwa wona omukotodwe ehuna menuaba na achia eduru mra bia no kotodwe na ahono no wote yaw enam so ma ne to asenti na ewo na ha no etwe ne tan ebeso ne sisi wontimi nante wotena senso a na ninti ne etwetwe no enam so wako hospital ye twa ne x-ray ye twa ne scan enso sa ni pay doctor akache ne se eye sciatica yare ene ha no enam so ama ehu abetono so sciatica nso yare a enkum nipa eye ntini mu yare etimisra obi bia wutie ma no pese ukotodwe hu no na achia uto asintini etwe wotan no wanu maduru a enkoda no Lawson Herbal mehye bibiduro minim hwe kura me papa waka kire me se wodi enubana ba ko 36 ene dia Lawson Herbal mehye ye hwedua bi efre ni kumnim ye hwe asase hwam ye hwe oya ye hwedua bi efre ni damnam ye hwe mahogany ye hwe nimtwi ye hwe moringa wa wonim kwayem bia wonim nnua bia no uhu de America ne ese ye no kure ni nyina bi wo Lawson Herbal mehye edua bi efre ni kokro do so
Ghana ha Dr. Lawson kwa and the use of the year do. And to be a banam Lawson Herbal Mishabiano. Muji se Yariano Ebeko. Mentrama Yarian Mentrama Yarian encounter get so and San Oco Lawson Herbal Mishabiano. Makania Yachel, a brand day Juma how. Intifa Dr. Lawson number 9. Na yenim command the aka e won fichire ho. Number na 0242 133 577 0242 133 577 0248 61 99 99 0248 61 99 99 Mr. Odi otasu mienu amene wudi nkomade afa ho no aye Lawson Herbal mixture. Lawson Herbal mixture aye dura. Me pesa Ghana for man nyina e free e fie 14 years. E ba mpanin fie so no. Obia betimi ya no maduro we bi. Die nti ena ma me kasa. E bia wo akora bi wo fie. Wo ye oba ana wo yakitesia. Maame o depua e disturb wo ba no. Ana se wankasa wo nipadua. Enam so ameduru me bia eya na nkabone efura hemfie oba ensuo taatene ewa hemfie ho o de puanti amo wa hemfie ho eho abi o de puanti amo watenka ekọ achi o de puanti oba akọ be manchen ana wusuro o de puanti wuni padua ne ensansa abegu ani o de puanti wo oba ne sabi okọ be manchen kra be ma ne ba onye wuntum wanse ya na eduru me bia wo se be ma ne ba na okọ be ma ne ba unya no so mfaso tie ni ye o de puan na epa ma ni nyina wo entu yo oba nanam Lawson Herbal mixture we ni adura ekum kura ewo oba wa hemfie na mo wase wo ya rensen emo wase wo echi na wotimi ya virgin girl entime di asema America kire Ghana fo ma nyina na se bi nuaba wo ba bi opeso onya ba ma so mfaso na ba ma agege ne so na se ba ma no obeto iPhone ni bi ama ba ma ne beto asase ama ba ma ne beto edan wo East Legon ho ama obia na watere ma oni agea no Lawson Herbal mixture no so no Lawson Herbal mixture na wase wono mesrew eho beche e de se kaso traffic e beche e te sama sama traffic wonom Lawson Herbal mixture na de akumi kura ye nufutena e wo se aduowim nufutena ye aduru a oba enka ne tete no se wo ye oba na wo mpokua no menu aba esusu a na se wo na bi pe wasema wo du ko nufutena dua na se a na so wo tibia ayese ball no wo de bobo mpokua no so a within ba 1 week no wo bon se mpokua no ho no ma na so de sole enti bama bia utie manope ya wo pese wo no wo yire ana wo hia oba no wasomdwo na ya penu futele enti oba no maduo na ni mpokua no ebe ya akono ebe ya kese se ya kitwa ebe luku sexy bama no hu a na wo frewo wonso wadamfo no ni secret ya Lawson Herbal mixture won kan kire wo koba no de bibia ba fie eya da ya wo nte ase pe Lawson na kira kwan number na 0242 133 577 0242 133 577 0248 61 99 99 midiminsem nyina ba wiye Lawson no we be ma andom bi baba so kraman nsu ebubu wojonso na wojonso ne mu obema ne mu je ope na nsu afita bia pia firi akire eduruma bia na wojonso ne emapai mienu woda anadwoa untimi na yie wojonso saa midiminsem esi enu ani nyina wo pharmacist ne herbal shop ebre ni nti ye delay man capsules we ya mama duru a mimi num bia me se Ghana ha oba bia nu a wohia me a wobetimi age me 3 points me pilawo memo wafe sa delay man capsules we wodoma ema wosisi ma ye den wo pachi ebe ye den ukotodwe emu ba ye den sa person so ukotodwe mba ye den a minu aba onsi yehia ma si yemu nkotodwe a ye ntimi nkosi nanim enti bama bia wo so wano adin bia no wohia oba obu atenchia sa kotodwe ne mu anya den adwuma no ntimi nko se mu ya din wi a obema no delay no dun sukuro wo mu no emoma yedu 20 no to 20 damnam no elma obema na ye den na wohia oba na wanya ni peak fa Dr. Lawson number na me nko ebre na ye be number na ye 0242 133 577 0248 61 9999 enuo no ayamiensa bema betimi anum ni nyina bom at a time wo ban so apeso luku sexy se bi nua ba no num Lawson Herbal mixture na Lawson ni nyina ebom
makra onyame adoma dasene mesanso ofidie mu a bye bye ya da say papa enti Lawson Herbal Center for na yete won kano ye ne won wawie na mamemfa birthday dedication emra happy birthday nko ema chief inspector afia Safo Berima or passport head office rich chief inspector afia Safo Berima ne ewa woda happy birthday enko emfa ma ye ni so dodo from ho my hene enu kunu detective inspector Okwasin Tiamwa a wono wo Madina police station arms and ammunition ho no wo chief nyamishra nyame okese waduma ho masem onko so ankrakra no waduma ho mranyam happy birthday afia Safo Berima chief inspector happy birthday me no so na yemfansi ha na mamboatma ya krado edi ahosepe ebreye owi Akwasin nso aye krado asemidika na fempensempensemu atoaso medidi afia amankwa tamaklo ewia promtobre ebehia